da nkwa na yeni edaso ye fa kwanya so na yapa atiefo nyina echew se dwumadie no firimframam kakra enya technical problem nti afi na mpanimfo adaroma omasiesi ede amaye nti ene yentra simabe se aduasa ewo yenimu yi na yentoa asempa na yede eba no eso enti nyamema enukwari jiri asafo a yewo Sokoban Wood Village na anwumrei yaba wonchei se tam na wie kakra nema bibri enti yewo dohwere be se aduasa yede toa asempa no so enti asem no yetoa so no ya asem ya to dey se bomoden se obehye W'Abufuo So yemfa bufuo ntra asase we so mobra nyeye jeme so amen nti abufuo enya de papa janka Yesu den da amen nti nioma ede abufuo ban so ho ene Proverbs chapter 1 verse number say Proverbs chapter 15 verse number 1 kakakra bi ni onto aso Proverbs chapter 15 verse number 1 what you say wasi emuaye boko sankan ni bre the Bible say emuaye boko sankan eni bre yes ko na asem dindin henya abufuo mu na asem dindin so ehenya abufuo mu nti abufuo amakwa before say abufuo beba no ejina bibi so jeme so amen se onipa obufuo a Ewurade asam eka kire se yenya abotre ne yenhye so nipa bebre entimi nhye omabufuo so dine bufu pa o ma se kanso a no de ko woni nia de bufu pa na wa fra nsuo na obo no yonku dua hallelujah amen de bufu pa na wa keka se fibi e de akere ne yonko se wode sa brabo wei etena asase wesu tena nyame fie a emuaw na wunya asundwie jango ba de dinda amen abufuo nye etimia utie me ewade hye fm 99.1 dodo a ehwe mo media no so Facebook and YouTube so no ane TikTok mesiramu bomade so obehye W'Abufuo So body en monyam kanidi da amen Psalm 4 verse number 4 yengo Psalm 4 verse number 4 what you say W'Abufuo monya bone nti Awurade asam say enipa ba brantiri show W'Abufuo So yes nti bomade say obehye W'Abufuo So nti Awurade asam say W'Abufuo monya bone bomade say obufu pa wonya bone ewo W'Abufuo nim yes ene te say kwabrani butimifu na yire no kaza twese guy de wotwetwa na yire pie ni yiri emuti se de yenya minkai ebia ye pipim de besi jaso Abufuo nye hallelujah amen ebirimanti man show W'Abufuo So ntine enne wodaje ya jeri no central prison whatever manenja amen ebirimanti man show W'Abufuo So ntino adwuma oya onya sika bi film ade hwe na brabo mu no adwuma no afiri ne nsa Abufuo nye yes ti nyame ba ni adofo nam onyago pa sam se bomari ya bai W'Abufuo monya bone se W'Abufu pa hwe na W'Abufuo no mu no wankwaye bone monkasa makoma mu omodabre demom watira ye ho no so bi ye wade na ye wo ya na W'Abufuo a wose ye bai monkasa makoma mu omodabre dan kasa yakoma mu ewa yatena ye ene ye dabre na munye kom hallelujah amen nti kasa no a wo kasa wo wombazo ana watena baabi na wo dwendwe ho na wo kasa no eno kura mra wo ho nya kasa bia na ye ka yes nya se hye W'Abufuo So nti no ko trans ana odwene bone afa onua no debi enya yes sa na biri motie hallelujah amen wo fa Abufuo nya wotewa na adwen bone area bai abani tirim jeme so amen Abufuo se onipa bufu se kinkire ya so tiase na bonsama banenchai John so Revelation 7:12 ona was say tabas as so wa fa Abufuo kese yes wa fa Abufuo kese hallelujah amen eto obia ni bufu a ontime nhye so bia no bonsam eyusu no ede ne ade a enye yes dine dofo a wutiama nyumre
so poje ne nkwa ne asundua ma okra ni padua bomodi na hye w'abufuo so abufuo nya de papa Janga Yesu dinda amen abufuo enyoma ede bani pasor bebre etimma oti paw tipaye ai as a headache hwe abufuo nya de papa osam etimma wo biti ni tipa ni se ya ga abufuo de ba do ba foro no ti so tie na oti ta yo ya check wakoma no wo bufuo praise God amen abufuo timi depression abani paso batuni paso ya kaze depression mental disorders na dream sisi so winumu yade adwumu yade so tiase ti se wantima nsi wo bufuo so a wo betima nya depression ti ni baba bre na sam wo muti asase we so ani kisom ani wiase hanu a omu depression abufuo nti dise baba dia so ne akasafa abufuo wo a mesrewo yi wasomniti asampani yi na babua wangasa yes Jango ba de dinda amen ntia ba ne za na adwene ensisu na adwene hey biar buafu depression ba jemeso amen amen sa abufuo no antimi anhya so na se de bia so bama abuafu a ade yare ba ko setim de bro eye bp I high blood pressure wo medical doctor wo bi obeka kire wo Jango ba de din amen esetim de heart attack akomayade aba toso because se onipa bufu a abufuo no eti akomanim so tiase ani onyakupo siru si ye nipa no science for be antia say akoma na pompi moja no ana e wo limit ya e pompi koduro yes jonso obi bufu a wo se na akoma na asesa na bu kim eche wo bia wakwa 10,000 miles race abufuo ba akope whatever banenje amen eti mo no akoma na ebo bro de esesa ebo no ana say ye adwuma etra eye adwuma tra de esesa ye no na e pompi moja efo babi ni kwanse moja ne fa jomo wa na yare na betena komanim ebufuo de ntimi de ba no bufuo nti jango ba de din amen esanse e moja no afefo babi ni kwanse afenti no afei na atwe stroke eno joya de e de abeto so stroke ya de yes ndia bufuo nya de bobo bufuo nya eto kizo nya wutiam ya wafi nyanza ba kristo bo modern na se wo bufuo so wo heya abufuo nto ba hwe wade pa bi janga ba de nda amen adaba ko bufuo setimi ye eye insomnia yes insomnia ye kan insomnia obi a ontumi na wo life no so asema make wan kasa ya we jemeso amen abufuo eba wo no papa ntem wo kata so wo ntimi na abufuo eba wo no yere ntem wo kata so wo ntimi na abufuo esi wo no sofuo bentam so tiase nipa bia wo no neko ba akasa ba wo ntem a montima nso wo abufuo ba ye wo kata so ntimi da ontimi na nti nanu a wo ntimi na no ne fara ba ne abufuo no a wo do pa mo nso bo hwe ne hwe na obeda janga ba de bi amen ana sa nyama we nyina nso no enya de so betuma no maduo bi amana ko ade se wo ye bufuo no firi mu nti abufuo nya de papa eye ho ba ko a efiri setai yes ti so man paye na ebedi si se pa wasedra sase a wuti so no utimi nya de papa bia nya abapa bia wom janga ba de ni da amen afai esatimi ma kodiewu timan kodiewu yes timi kodiewu kokum nipa abufuo nti obi kwantimi de adwo gu nsama obi ediw anungu yes nti abufuo nya de papa janga ba de ni da amen ana esatimi de kasafin betri nipa ta kere maso kasafin ai enema wo yin nyina nya papa ho so no ke kan someone kwa zo ka nti so poje ni asuntwe a modofo Hyɛ W'Abufuo So amen na no kai wani ni hebe etnai isansa bonsam aba sase we so ne wo fa bufuo kese ntino se obi bo na adwen pose obema bufuo atena ne so pa ade a woye bia no anya asundue ehudie ne basabasa yo Ishango ba de ni da amen Genesis chapter 4 verse number 1 yango Genesis chapter 4 verse number 1 what you say Cain and Abel
na Adam huru ne yere Hawa tayo wase Adam ehunu ne yere Hawa na wonyinsɛn wani ni nyinsɛn na ɔwo Kain anu Kain ano ka sɛ Awurade adaworoma Awurade yankompa adaworoma nyɛ obarima menya obabarema wɔwo ne nua Hebel ka ne ho so tiase etina Adam ne yere emanko na no ɔmo wo no ntia so Kain Nyankopɔ pam no na ɔdome no ɔpam no no hwan na Kain kɔ ware no asikyire nie wɔn te wɔn ma no wɔn wo ma no emanko na no Adam ne yere wo wɔn hallelujah amen ti abra wɔn barema no sɛ Awurade daworoma menya obabarema na wɔwo ne nua Hebel ka ne ho ɔno ɔwo ne nua Hebel ka ne ho Hebel yɛ odwanhwɛfoɔ ti Bible si na Hebel ɛyɛ dwanhwɛfoɔ na Kain deɛ yɛ okuafoɔ verse number 3 wato sai na ba sɛ na bi akyiri no ti abasa na bi akyiri no Kain deɛ fɔmu nneɛma bɛyɛ Awurade ayɛ wɔn bɔ ma dwen pɔ sɛ omu kwakoda nyame ase abɔ afɔde ma Nyankopɔn yes nti Kain ade deɛ bai ɛfɔmu nneɛma bɛyɛ Awurade ayɛ ɛfumu nneɛma ne a wayɛ ne bi ebeyi Awurade ayɛ na Hebel nso de nneɛma makan ana Hebel nso so ɛfa ne nwan a ɔyɛ ɔmo ba kai ɛne wɔn a wadɔre ne bi maayɛ ɛne wɔ dodo a ɔma dɔre ɛne bi ba maayɛ ana ɔde bi bɛbɔ afɔde ma Nyankopɔn na Awurade ne so Hebel ne na yɛ deɛ no nti anamonto a Hebel etuyɛ no esansa na yɛ akoma mu afɔrebɔ a ɛtene so Nyankopɔn ne kyɛn Kain die ne nti no Nyankopɔn ne sɔe ɛyɛ deɛ ɛntoasoɔ no wato sai nanso Kain na yɛ deɛ ne deɛ nanso Kain na yɛ deɛ n'ani ansɔ n'ani ansɔ na Kain bu fu ne pii na Bible si Kain bu yɛ deɛ bɛ bu fu pii hallelujah amen medɔfo sa wo hwɛ mo media no so wotie mo ade hyɛ ɛfa mu a abufuo nyɛ papa o eti abufuo bi a wɔnyɛ no mu anadwo bia no mesrɛw ɛyɛ bonsam na esane aba wo nkyɛn hyɛ so tie nyame asɛm yi na fa bɔ ho kokɔ hyɛngo aba de bi amen se abufuo nti obi yɛsie no yes obi da fiase abufuo nti obi aware yɛku abufuo nti amoa bi a na nka ɔha kwae afiri afoforɔ nkyɛn no ɛsangae ntimi ama hyɛngo aba de bi da ɛyi sɛ na adwuma wura ne ɛsɔ na hɛ ɔsɔ hɛ wɔhɛ sɛ deɛ wakoma hyitiɛ gyeme so amen yɛnti do atwɔkɔ ɛtoafo no kyerɛ sɛ na Kain bu fu pii ti Kain bu fu pii na omunai verse number 6 wato sai na Awurade ka kyerɛ Kain sɛ nti Awurade huru sɛ bonsam ba Kain nkyai abufuo kwan so bonsam ɔkwan fa so bɛ nipa nkyai yo there are so numerous way a bonsam fa so bɛ nipa nkyai baako yɛ abufuo ɛho asɛm na meka kyerɛ no nti medɔfo a wotem anadwo hwɛ abufuo yie bɔmmɔden sɛ wote aseɛ ɛne dan a nipa na bɛfo muɔ nipa na bɛyɛ ɔpɔne nipa na bɛkɛ sɛ tiawoɔ hwɛ wuru sɛ ɛno saa nneɛma no ɛka nipa abrabɔ ho ɛnɔma gyeme so amen sɛ wuru saa na wotumi ne nipa nante a wobɛtena asase wɔ suo nyina kyɛ na wonnya ɔhaw bia nso da Jango ba de da. Amen. Jango. Genesis chapter 4 verse number 6. What say? Na wade ka kire Kain say. Nti wade ka kire Kain say. Adentina obuafuo. Adentina obuafuo. Adentina womune. Adentina womune. Sanka wo ye ni yi a. Sanka wo ye ni yi a. Woni mu ntia na. Hallelujah. Amen. Ebinom mpanim ka. Mo mpanim ka. Ade a wo ya no nye. Ana ya tenetene wo. Aya obufuo. Dabi. Hallelujah. Amen. Asasa wo report to adwuma nonson what ya to aso anan wotwe na badwuma wodwo wura go kan ayabufuo nyabufuo ise wo jati fie onse kom de wo adwuma o ma no papa do kotu mu asam a o ma saka yei wodi bem wodi ka asaso otenetene wo na baba wa wotie me wotimi ajai adwuma no abetena fie abufuo nti ebisa o sa eti nsan adwuma wa nsua ya wotie fie a wona mema so gari di dachi ebe yo sai mame bari nchaw amen eti kai onyamu boke cha ne sai ana na abuafuo Argentina abuafuo na womunai sanka wo ye ni yi a sanka wo ya de tere ni a anka woni mu ntia na eti ka wonya sunjue ene atere ni ade ana asa wanya yi a na wanya ni yi ntino boni butu apono na no boni ere bai butu apono na no ebutu wakoma pono no na wachiri kwan na ehwehwe boni a eya bufuo no a aba mu no boni bi to aso yes jemeso amen amen eti se woni bufu se pa na bonsam ahwehwe akira kwan se obefo mu di bone abufuo nya
nhyanga yesu din da amen so oman kura wo ho na ntokwa besi mu a enye abufuo na deba Hyɛ W'Abufuo African country baako ya baako ekoka ase mu ye kokoko chizo ze wan devre nya no na kotrega ma nipa bebre ewu ye ba 12 million ɛno a wi jemeso amen amen enti abra kai ni bufu ni nia bonsamba ne nkyɛn sɛ ɔbɛfa bufuo no so ama kai adiewu ama akonya no mu onyankopani ɛna onyankopɔn bɔ na adwempɔ sɛ ɔbɛka kyɛ kai sɛ bɔne butu apono na bɔne butu wakoma pono no tiri kwan na ɛhwehwɛ enti watira kwa na ɛhwehwɛ ɛnso di ne so ɛnso bɔmɔden sɛ ɔbɛdi ne so verse number 8 watɔ na sɛ kani nua Hebel kasae na kai ntie afutuo ama ɔne ne nua Hebel ɛkɔ kasa na ɛbaa sɛ ɔwɔ fom no ba so wɔ fuo kai no sɔre tua ne nua Hebel kai sɔre tie ne nua na Hebel ɔkum no na ɔyɛ ba ɔkum no hallelujah amen abufuo de ko wie kai no ah obi timi de abufuo hye ne mu saa afutuo nyankopɔn de ma kai na nya dakoro nyɛ dakoro kai bufu ne nua na kyɛ akyɛ gɔs ne ne nneɛma ɛkɔ so na de bia abufuo wɔ no mu ohu ne nua no pɛ na ne bu afu ohu ne nua no pɛ na ne bu afu ne nyankopɔn tu no fo sɛ wɔn sakra na adwen wanti wantie adan na wotimi de asɛm ahyɛ mu saa ama afe bɔsɔmɛ na ɔtwe mmienu ɔso gu asɔre nhyɛnga ɔba de din daa amen sɛ woantimi anhyɛ wɔ abufuo so na woanyi anyɛma bi a ɛwɔ wɔ akoma no ma nto amu a mara wobɔ mpaeɛ nyɛ yie ɛnyɛ yie nyankopɔn wɔntie akoma a mepatwo bebree ɛwɔ ɛsoro sɛ ɔgye aseɛ Yes. na nsɛm a ɛnyɛ ɛwɔ akoma mu nyankopɔn ntie saafoɔ no nti mo akoma mo ntɛ abufuo ti akoma mu nhyɛnka yɛ so den daa Amen. abufuo ɛwɔ adwen wadwenem nti wakoma no wɔ adwen no a wode bɔ mpaeɛ anaa wode tie ma nadwen no sɛ abufuo wɔ mu a medɔfo mepatwo bebree apirapira nipa bebree agu nipa no mu ase na hoyɛ nka anyansafoɔ nka nti hwɛ yie ana mepatwo wɔma abufuo bi amaa mu ama nkɔdiawu yes obi butumi fo saa wɔse ayi sɛ mebufu a medwa me ho ntoma nyina to agu nam ne na bɔ atwɛdeɛ obi tumi ka saa o ah hallelujah amen kasafi no a yɛka no a Proverbs chapter 15 verse number 1 ka yɛ obi tumi seka kwasea nyinaa se kwasia ai me na asɛm kwasea no na kwasea no a nipa no ka kyerɛ na ama ne bu afu ei na yɛ mabɔdam sɛ makyerɛ wo bohu a ɔbabasia abufu a bɛne mu ne waworɔworɔ no awrowro no ai sam ano ade o ɔbabasia abufu a bɛne mu nti no otumi obi butumi fu saa no aworɔworɔ no na wɔni nso ɔda bagya daase nipa miɛnsa ntwe no waworɔ no hɔ no ɔtɛ bagya no ɔtɛ kontɔkwa nti yɛhwie nsuo gu no so ne yɛpata no afei no no ɔho sɛ sɛ wɔnhyɛ wee dada so yɛ boys no deɛ ɔbɛfa fo wɔ video no kɔ woda social media na dada woda media no so madam abufuo nye o ɔnsɛ abufuo nti wɔgye no nguaseɛ ɛwɔ afarefoɔ ni hallelujah amen abufuo nti wɔntimi anhyɛ soɔ nti no ɔnsɛ mepakyɛ ɔnye obi kasatia wɔ farefoɔ wɔtumi akɔ kasatia no bufundi abufuo nti ɛyɛ ba fie a abusua tena ase a ɔmo yɛ ntotoyɛ sɛ de bɛyɛ ayie no bibia bɛyɛ kama no hwɛdeɛ siyɛ bufu aba abufuo nti wɔkeka wadwena kyerɛ abusua pani keka wadwena kyerɛ wo sewa wɔkeka wadwena kyerɛ wo nnua bi ɛnyɛ bɔpɛ o abufuo nyɛ tiri mu adeɛ nhyɛnka ɔba deɛ den daa amen enti aberɛ a kai wɔntimi anhyɛ no abufuo so nti no mepakyɛ ɔkɔdiawu ama nome ɛbɛdaa no so da n'asefoɔ so yes besi sɛ wotie me na apɔteɛ ne nkwa a mepakyɛ bebree hyɛ wɔ abufuo so so na nkoko haw de dɔ nhyɛnka ɔba deɛ ni amen ɛna asɔfoɔ bebree ntimi nsuo ma koma so dabi ɔte asɛm a na ɔbɛreacte ɔte asɛm a yɛwo hwɛ media no so saa wofoɔ no nyinama nsakra pa mu nkɔgyem na yɛnso ba yɛnka no wɔnsam yɛka no ho asɛm hallelujah Amen. nti adan na obi aba abɔnten ɛka wo ministry anaasɛ woadwuma no wɔasɛm bɔne na wonya mo nyankopɔn ne nyinaa yɛ akomapere a ɛpere wɔ nipa mu nti abufuo nya ne papa bufuo nyɛ hallelujah Amen. adwuma wura tumi gyina n'abufuo so na wɔn mu a ɛboa no ma adwuma no tumi yɛ nkɔsoɔ no na wasage wɔn nyinaa ah abufuo nti ɛsɛ adwuma na gu ɛsɛ yɛnsɛ adwuma no akolapse akulafse
winya obefro mo ba enso mo be nyi sakra wadwe na dwu menya sunjue amen amen na no owura binu esojani na o how o yare ankaza so ti ase ena na kura wone nete akaje ne se wo ha no eda wo so no onipa ba ko pa bi ena wo Israel mu nyangopo betima fa no so amwanya yaresa 2 Kings chapter 5 verse number 9 to 15 Nehemiah yalla no wasem ko 2 Kings chapter 5 verse number 9 what was I say ena Nehemiah na ponko ti hayo enti abra ba wa no katire Nehemiah say yare a wo yare no Israel mu nko na betima nya oje no ana Nehemiah fa na ponko ene ne ntiase na ana ne ntiase na no be Elisa fie puna no ana mu bagina odifo Elisa fie puna no na Elisa small bo for man ko ne nchen say Elisa no ankasa mpia nko ne nchen yo wo somai so just here and was no ko Nehemiah nchen say kone ko dale mpenso awo Jordan mu emra we direction de money kone ko dware emprenso awo Jordan mu na ho besa ba ho na yare no eda so no ni nyina be jai na ho afi ena Nehemiah bufu ye na Bible say Nehemiah oye soja ni a opo wojier ni bufu yi na wosimu koi kan say hallelujah amen wako so ko pa yare sa na wako no difuo ya ka kire wo se kotojo dan mu a ewe bufuo hallelujah eno nipa bebrebe sa no mote ba bia wo high die if you want draw hallelujah amen a cha say wo betimi atra won ma bobre si won ka so fie to akọ so cha say yes wo ko ya de kakra na fie wura ko kan ya osimbu afu fie wura tabe what ma tuo fifi o ya on say baby akọ tena no wafi baby ara fes na won wafi wo enso ko ho nyi abufuo nya de papa abufuo nye etimi mia me pacho wutie mia woni sofuo binam so tiase sa wo ya de na nya sofu pani na be tentene wo ntimi abufuo mamu ama mfiri na se nko ama nhira nko bawo siasi ye benya botiri wo bibia mu ne ye hie abufuo so a ye be nkundifo wo abrabom Shango ba de dinda. Amen. Twazomba. 2 Kings chapter 5 verse number 11. What was I? Ena nema bufu ye. Ti Bible si nema bufu. No simu koi. No simu koi. Wano ka se. Nti wano ka se. She. Me kan mi tiri mu se. Man kan wo ma dwemu se. Me no be fra be gina ho abo wade di ama me. Ba nan kan no ba nan ko ba yen sentemi abo wade di ama me. Wade ne nsasera ho. Ado ne nsasera no. Wa sakwata no. Zanko. Damascus subonten. Damascus subonten. Abana. Ani papa. No. Nyensi Israel nsuo nyina. Nyensi Israel nsuo nyina. Aka me nwade mu na aka me mfia na. Na me pa yare santi ngazan nsuo we nyina aka me jawo no maba. Na odane na hodi abufuo si mu. Nti abra odika sansemburu kaza we pa. Ana bonsema baba na nche ompeso obenye waje no. Wo prim na koma. Yes. Ana odane wo se okoni kuro. Shango ba de di. Amen. Me se me tofu wuti me no enadwi. Bomodna hye W'Abufuo So ate. Enya dia wo ye ni pai, wo bete nsema ya. Yes. Hallelujah. Amen. Obi betime kasa moto so na so ye no kura. What to say you say, we will say me say. Ni afremu asam dia beto so. Sa wuti nsem bi sa, eya mo akoma mrafo. Mpentam what asam anasa mpentam enyi nsem bia no. Yes. Na butiro bibia mu. Na bufuo nya. Shango Yesu de da. Amen. Twazobra. Verse number 30. What was I? Na nenko twipri beka kere se. So nenko twipri beka kere se. Meja. Sadikese bi na kodifo de ka kere wa. Enti sadikese bi na odifo ka kere wa. Ka wonya na. Ka tom so ka kere wo se. O ka jo se. Wona ko dare na humfi. Hallelujah. Amen. Enti na kura ni ne timi tu defo. Ema wo tie odifo na kwa nkere na ma koye man hoto no. Hallelujah. Amen. Matthew 15:21 oba no Yesu ka jana se wonfa emaduane manka mama no nibufu ya nka ne ba no to ne buamfu bidofo abufu nya de papa so hem wo TikTok wo hem wo Facebook na wo tiem ade chef 99.1 a me dofo hye W'Abufuo So Kristo baba bentimi hye W'Abufuo So ya dia asante no so a na de buafu no okom sa na wa fenso no obodua kwa Unye Kristo ni papa. Bufundu wabodua. Hallelujah. Amen. Enti Nehemiah anye na kura ne na bua no ane wodi na kumachi a eke wonya yaresa. Wonya yaresa. Nsanga Yesu de nda. Amen.
Yesu Kristo wana Paul so etuyefo Ephesians chapter 4 verse number 26 Ephesians chapter 4 verse number 26 ya kati biasam ati verse na cho say Kristo fo abra pa ho modemo so oba Kristo mu a wa ba ya abode afoforo yes so jase ni madada ni nyina twam etu wo se Kristo fo papa abrabo papa Kristo fo abrabo papa ho modemo yes let say eyan ade a ede but bomoden say ubetu ho anamo yes Bonnie. Hallelujah. Amen. Asola mo bi betima hwe obufuo. Yes. So hwia kesa enye ebefi wonu aba. Na ebugu wan kesa hufi na ebesi mpaba no kwai. Yes. Ya ne bonsam na tia sase we so. Hallelujah. Amen. Eti hwe wa praye na wa ma abufuo eni so ewa prabom. Na abufuo nti as enipa bebre enhira asankai. Barima bu timifu na yere waseme ne ona obabu timifu ni kuru waseme ne ona na bonsema bontam sane makoma me na brama na dwan ye bebrebe be yase na ware na gu hallelujah amen munya botre ya shi ebufuo so na wie ne bedi nkurum amen amen e bana we ko Ephesians chapter 4 verse number 26 wacho sai mubufuo munya bone etawurade sam se ebufuo no wie eye dan a ebeba na so me dovo a wutiam ya wo pon kwaje na pa sunjuama wo krade wo so bufu a munya bone enya bone mo wi ankotomo bufuo so na yema owia so yare ebe ankotomo bufuo so hallelujah amen owia na akoto bufuo so say eni kwan se o ma de chi so ogizo ni a wutie me se obufu a eho asem de say wotime de asema hye mu nansa na wotwe bosome afe baako wunu kunu ni ubeshia baga na anu asem ni si ye no na bonsoma beka no na bonsoma na wasa henya wade baba na nje amen sa wutime de asem hye mu ama de chepe wama kan say awia koto wobufuo so yes so asema mo awia koto wobufuo so anamba hallelujah etinka uni ni pantem no problem bi se pe abufuo be ba bomodi so beja bibia manaka mon so bu hye no once and for all eso na ti say wade baba na nje amen kekale ngo obufuo munya bone sa onipa obufu pa okiso ni a wo pa nkwaje no awurade se menka ncha na dwi se munya bone hwe yie na wa anya bone wo bufuo ni mo wi akotomo bufuo so ayada na won kasa wo mu ba afomwo na won kasa timi bono amani pra abufuo nti na wadome ne ba abufuo nti won hwe ni school bio abufuo nti mi hwe school hallelujah amen abufuo nti mi fan trojuma mi wensima yi ase abufuo nti wasan mi wua ensima yi ase adaya ne ba no ehuna sorifuo bi a wode no akobo wo makacha nso nya akoso nya na ofie na bufuo no adome ne ba no on kame ma ho bio hallelujah amen na nyamema asunjue ba ko pe Kristo mu na wo yes na numa sam ami atia firikesie so eka minima bufu bi aba mu anadwu hallelujah amen bonsam sa wa mo adwem posa oba se abufu no so no ye furu mu a bonsam betu fo anadwu ma adia ba cheru bediu adia ba cheru ba pam wo ma afi wo nchai adia ba cheru ba pam wo ngaza wore na ahwe mpo a wodi ehudio ebegu odwanum ama onem kura ni nyina diewu hwe abufu yie na abufuo nya de papa yes ena on papa esesu oni pakura so ewo na brabo jeme so amen amen e bana ye ko mo wi akotomo bufuo so yenhwe ye na ayama awia nkoto ya bufuo so na mo bonsam kwai na yama hwan mo bonsam kwai also abo satan yes enti abufuo nyina no ne faro ba ye bonsam na de ba so mo no kwai a oba bedi hini wa brabo nim na abufuo no no oba mo ye niam tantantan ba hwete niam nyina oba hwete wo nhire nyina mu na eya no ebeye ngwase ama hallelujah amen so bitimi kodiewu owie pa wase mahu de ye afi no opache bonsam de share no bonsam ene share no ma na ko ye saade afi no amoa no ay basa lodafo mo ni mra hosoate na abufuo nya de papa ye gwa ento aso na tro say na mo bonsam kwai di mo bonsam kwai ofuo nya de bio ofuo nya de bio mo de fa ne sanya dwuma pa dem so amen amen obia ne bufu bia no nyagopo dwuma mu no de wo ye bia enya nkoso the last quotation James chapter 1 verse number 19
ɛyɛ Sokoba Wood Village True Faith Church International ɛna mo te nka ɛwɔ ade hye fam ntina pontoan ɛnɛ sɛdeɛ mfidie ne network ani si yie ni ntina ɛnneɛma atuma sesa nti kakra meka kyɛ tiefuo nyina ne sɛ abufuo ɛyɛ nipa yi deɛ ɛbɛba but ɛnyɛ adeɛ efiri Nyankopɔn so ɔte aseɛ nti bonsam ana ne nsa hyɛ aseɛ nti sɛ obi yɛ ɔbɔne anaso obi yɛ ɔdeɛ na yɛ wɔ yie a mepatwo bebree abufuo kakra bi na ɛba wɔ akwa mu a mfaso nkɔyɛ bɔne na wie no anu hɔ kana mra na wie yɛ James chapter 1 verse number 19. What was I? Ahosohwe. Minu anoma dofonom. Eti Paul si minu anoma dofonom. Munim yei. Munim wei dada. Mani panye na nyenta muntie. Eti bomode na tie nsɛm a yɛ kan. Nyanya akasa. Na nyanya mfabufuo. Na yɛmfa bufuo bɔkɔ. Efiri sɛ. Onipa bufuo nya Onyankopɔn tiri ni mu ade. Hallelujah. Amen. Sɛ umu bufu na bo adwen pɔ sɛ ube gidi na wo pre obi sɛ nneɛma. Kika nneɛma bom sa di atam kika na adwen sa. Ɛne Nyankopɔn mu adetere ne ade. Yes. Enti munyi efi ne bɔne muru so nyina. Enti efi ane bɔne muru so nyina. Enti nyina tontwe. Hallelujah. Amen. Enti abufuo no ɛba kumam. Yes. Ɛba kumam. Nti sɛ wɔne ne kunkura na da wɔne na yere na da mene ne na ɔno ankasa akɔhyɛ adwa no atwetwe no no ɔda no baabi. Mene ne na ɔno akɔ wɔtwe mpena wɔ n'akyi. No aduane kura me ni. Abufuo ndi o. Hallelujah. Amen. Nyameba ebire nti me ntoa so biem. Ti de me pesa me kachi Nyankopɔn ma nyina ene dodo Paul je ne sɛ abufuo nya tini mu ade a ɛsɛse wo nipa ososo so. Ade how bebre na aba. Betuma ma utipaye enkɔ da. Wonom para enkɔ. Ade depression mental disorder about the so. Hallelujah. Amen. Betuma wonya high blood pressure, heart attack, stroke, insomnia untime na ani ehudie ana afi so kasa ehontie. Betuma sɛ wadwuma be gu anum ase. Emo bi kura obi pese wa boaw e wa kwantuo mu ofa bi wosi wa bi bar abufuo bi a ehuru mo ne kokobani nte no e ma san hira ne ma. Ntitwe fi abufuo ho. Hallelujah. Amen. Nyame asema de ba ye ɛhyɛ so. Na eba no sha daachi when you were any for hudi e dia ma okra awurade hu yɛ na onkaye bitumi to nhyɛn da amen ye Nyankopɔn ne abankɛse ye de wase hye won monyam onom akɔ aso am yehunu sɛ abufuo nye ke so patro sɛ ma otum no nkonkon kɔ so ankaye ne moa ye ne mu yikidom na yentimi nya abufuo na sɛ opia nya yira ba otumi ntimi asom de mmerɛ so da amen amen. Obetime afre e de aba dwumadie ne so yebre no ekoyie papa e obe se sema be miensa pebi mienu miensa bi enti obetime afre aba dwumadie ne so de wadwen kire aba 0593 73 1473 0593 73 1473 obetime afre aba dwumadie ne so 0593 73 14 73 0593 73 14 73 obetimi afre abaso sisi a ofra yebepeke wona wabadwumadie ne so sam ofrefo bi enya man ne de yemfa ye kira kwai antudwa ene babi a yewo eye Kumasi Sokoba Wood Village. Hello. Hello, good evening, Medofo. Pacho Dine baby akasa free. But your son is from Katesi Zoku. The Bacho Medofo may enti one adwe. I'm a video just to for me to speak after before you trial and you.
Yɛda nyame ase. Amen. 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 Yesu yɛda ase. Nyankopɔn nhyira wo. Mate. Yewie pɛ yɛde yɛ number betu dwa na wafrɛ na afei yɛ no etime di nkomo of air na yaboa empabom. Nyankopɔn nhyira wo. Obetime afrɛ abadwumadie ne so. Ɔse ne buofu pa nko sesa ne nneɛma kora akɔ. Medɔfo nyabotre. Nti wo de ya no afrɛ of air yewie de number no ebetu dwa. Enti obetime afrɛ abadwumadie ne so 0593 73 1473 yenye ofre for back so hello eja me pacho good evening yeah pacho udi no baby akasa free pacho e frame ko yo pacho metio e di nyame dama won chere mo de mai na isero o be ya o quotation yes sumo me bacho yo na my radio na mo so ya adwuma pa ya da se ko se na onya mo kesi amen ya da se bebre Nyankopɔn enhyira Sam yebre no ayebre obi asa abadwumade ne so hello ya me pacho udi no ba bia kasa free Doctor Philip yani Philip I want to akra brother na ho ye de brother ni ho ye fa ya nyame asemi enti wanyumre da odi na metie asempa no de isha fa amen udi mo ba bi ye bana wa ko tuna bu fudi se ye fese akono pa no correct Amen. Onsha so Philip Nyankopɔn ensha bebre yɛda se Philip ebre no kɔ Sam hello ya eja me pacho di no ba bia kasa free pacho me de ya safo me pacho Mr. ya yetie o kasa free ni yako me pacho me yetie we ayi me de makasa mo me ja me se kan bia to hono mo pa ka wudie bi ben wa wo kodi ewu ho mo me ja se kan bia to hono pa Nyankopɔn nhyira pa Nyankopɔn nhyira mama ya de ya da se be amen Nyankopɔn so nhyira Mr. Yao God bless you very much ya da wase bebre bre no aye bra anesa yedi adwene da chi a yebehwe asuo efraw koso na ene yentena Kristo ya domo a ye kwasiada anopa bia kwasiada nopa nonso ye wafidie so ade FM 99.1 anopa nonso kwasiada nopa bia 7 to 8:30 am ana edwoda bia nso ye 8 to 9 ende nsuo ne enema bibrentina uhu se ebren ekonenim kakra no Nyankopɔn hyam bebre se o he ye kira kwaya ye wo Kumase Sokoban Good Village Bola Junction True Faith Church International Jidi Kokofo ye wo Kumase Sokoban Good Village ene nana dwi mote yenka number ye didi dwumadie ne bibi wo hono ma na se nkomotwetwe bi wo hono ma obetimi afre off air 0243 81 97 and 56 0243 81 97 and 56 and 0240 98 51 96 numbers in you 2 me see so be me la your chance and your time na so 0243 81 97 and 56 and 0240 98 51 96 yada tiefu nyina asede do hwe media no so nyina Nyankopɔn ehira bu biara Nyankopɔn yadoma nkuada wei na ye mpa boda kese e wo Kumase Sokoba Wood Village numbers na me 2 dwa no ofra nkomotwetwe bi ho biara no ye no ebedi studio line kura no ofra ubenya ye lines na de fa course no ofra ubenya Nyankopɔn hira obi biara Nyankopɔn yadoma kwesera no pa ene ye nhia koso na tie Aresha FM 99.1 before konye so match achia odifo Jacob Bechi prophet baby a wo bia no
yɛkyia onyankopɔn nhyira one ho kene matabachi sokoma wood bridge asempakafo nyina yɛkyia mo safoma nyina yɛkyia mo nyina sam nyankopɔn nhyira ana afi adwuma wura ɛyɛ misafobi wonum adwumayɛfo nyina nyankopɔn nhyira mo nyina monkɔ so a na muntie Adehye FM na ɛyɛ nokure trodo yakra mo obia ema bye.